Abusua ma mo nyinaa kɔ aba de mo ba Manhyia fi kɛseɛ mu. Baabi a megyina yi yɛ Bogyare. Na ɛnnɛ Korɔbea Werɛfi Asante Kɔtɔkɔhene Otumfoɔ Osei Tutu Ɔtɔ so Mmienu bɛtena ase n'animuonyam mu agye nsuaeɛ mmienu. Deɛ ɛdi kan no yɛ Mampong nsuaeɛ ɛna afei nso so Asante Akyem Dwansa. Ɛno nti sɛdeɛ yɛdii kan de brɛɛ mo wɔ Ɔpɛpɔn bosome ne da a ɛtɔ so num no, yɛde firi Mampong brɛɛ mo sɛ Daasebrɛ Osei Bonsu ɔtɔ so mmienu kra kɔeɛ no, na saa berɛ no na yɛba bɛnya n'ananmusini. Ɛno nti Ɔpɛpɔn bosome ne da ɛtɔ so num no, Daasebrɛ Osei Bonsu ɔtɔ so mmiɛnsa suae de kyerɛɛ Mampong man wɔ Kyɛnku dua ase. Na wɔn wieɛ no, amanneɛ kwan soɔ no, ɛwɔ sɛ wɔbɛbɔ amanneɛ na sɛ bi wɔde bɛto yɛn wura anim sɛ amanneɛ no a ɛwɔ hɔ no wɔn ayɛ awie ama no asuae de akyerɛ ɛyɛ Mampong man. Ɛno nti yɛn wura Ɔsantehene hyɛɛ sɛ Otwa da mpo Onyankopɔn yɛ ade na nananom bue kwan mu a, ɛnnɛ da yi, Daasebrɛ Osei Bonsu ɔtɔ so mmiɛnsa mma mmesuae mfa nkyerɛ no. Ɛno nti amanneɛ kwan soɔ no, nananom aba ama no ayɛ fɛ. Mampong adehyeɛ, Mampong atena nkonnwa, abusua no nyinaa aba ama no ayɛ fɛ. Saa nso so na Asante Akyem Dwansa. Ɛberɛ a Asante Akyem Dwansa sɛbe n'akonnwa no tɔeɛ no, wɔyɛɛ ayie, wɔyɛɛ n'ayie wieeɛ no, na ɛho akɔ akɔhia sɛ Asante Akyem Dwansa hemaa eyi n'ananmusini. Ɛno nti wɔbɔɔ ɔdehye ɔdehyeberanteɛ baako din, na ɔbɔɔ ne din no, ɛna ɔdehyeberanteɛ baako nso bɛka ntam sɛ deɛ ɔhemaa bɔ ne din no, wɔnyɛ adeɛ ase. Ɛno nti asɛm no baa ahenni mu. N'ano Yawada ne Aaron Asantehene Tipɛ Sodayepa tenaa so na wɔhwɛɛ mu. Wɔhwɛɛ mu no, nokwasɛm ne sɛ, deɛ ɔkaa ntam no ne deɛ n'ahemaa bɔ ne din no, wɔn nyinaa yɛ adeɛ ase a sɛbe wɔn nyinaa di da di dwansa akonnwa no a, ɛyɛ yie. Ɛno nti, Yeroa Asantehene siesiee wɔn ntam kaa wɔn bɔɔ mu hyɛɛ sɛ akonnwasie no ne ho dwuma nyinaa ne sɛ ɔhene foforɔ no nso reba a, ɔba a, wɔnhwɛ sɛ ne nua no, wɔde no bɛka ne ho na wɔne nyinaa abu dwansaman ɛsiane sɛ wɔn nyinaa yɛ adehyeɛ a wɔdi akonnwa no a, ɛyɛ yie. Ɛno nti, nnɛ da yi, Nsuaeɛ no, ɛyɛ mmienu. Mampɔn, Asanteman Nifa hene, Asanteman Awisia hene, ɛna afei nso Asante Akyem Dwansa. Sɛ yɛhwɛ abusua anaasɛ anuanom a, Biretufoɔ no yɛ sɛbi Ahensan, ɛna Asante Akyem Dɔmeabra, Adankranya ne Kwawu, ɛna afei nso Atasemaso. Na yɛhwɛ Asante Akyem Dwansa nso a, ne nua ne Kontompo Niafari. Ɛna afei nso ɛyɛ Bɛnimaa nso a ɛno nso so Bɛnima Bɛnim no ase a ɛno nso wɔ Asante Akyem ɛna afei nso Asante Akyem Dwansa. Ɛno nti wɔn ba dwa mu a anuanom a sɛbi wɔn bɛka wɔn fekuo ho ama wɔn de wɔn aba dwa mu no wɔn nyinaa nie. Ɛno nti nnɛ deɛ ɛbɛkɔ so wɔ Yɛwura Ɔsantehene ahemfie, Kɔtɔkɔhene ahemfie yɛ Manhyia fi kɛseɛ mu no ɛho nyinaa tɔ fa bɔ mu no ɛna mede abrɛ mo no. Ɛno nti Dwansa Manhene ne din a ɔde bɛdi akonnwa no n'ano Yawada ɛna osuae de kyerɛɛ ɛyɛ ne man. Ɛno nti nnɛ, obesuae akyɛ korɔbea refi Asante Kotoko-hene, Otumfoɔ Osei Tutu Ɔtɔ So Mmienu, na ayɛ sɛ n'ahenni no adi mu ara ne sa. Ɛno nti deɛ ɛbɛtɔ fam biara no, yɛde bɛbrɛ wo. Kasadie no, ɛyɛ Maame Fozia. Meda mo ase.